non mi consiglio, Tiago! Na Kristo mu awufo ebe sori kane ansa no aba abefa ni atitias ni akai ene onyina na ya ni Awurade eno ne ni Awurade betina da enti mo fa nsemu yi enchichire mo hu enre eniano na se aso otumfo de dia nkonya nkoko ani ni do eni Why the kids are playing for now? The original girlfriend are going to find out that I'm going to have a man. So the son of that I bring a Korean program. And some will listen to what I am looking at our son. And that guy is in me. And people get some $3,000. And Chinese one. I'm finished up on the straight on general. I'm going to say, looking at our son to their head on.
Papa, non mi passi, ouais. Thiago. Hey!
We can't allow everybody. We already have some meetings. We can't. Challenge. Nobody can do, nobody can do. Nabi we na be eti asedada ikura owu eni asaman en safwa na metini bi efri so esemese kirese ensuani ewufu a wawu awrade mu efri mprempremprem wonwom no se you obakumi efri won prem na wonjuma edi wachi na niamom wona awadeda no de mpese me pramo so amure anho se wona aka oni ani daso no na yetini se Yesu wi na wasori biewa saa nso no Nyankopɔn de wona awadeda no
ɛnam Yesu Kristo so ɛbɛka ne ho aba na yɛn deɛ yɛnam Awurade asɛm ɛne ɛkasa mo sɛ yɛn yɛ titi ase ani akɛ akɔsi Awurade ba mu ɛntwa wɔn a wɔdeda no ho ɛfiri sɛ Awurade no ankasa wɔ sɛ bɔ ɔbɔpanin ne ɛne Onyankopɔn totorobɛnto firi soro bɛsa na Kristo mu awufoɔ ɛbɛsɔre kame ansa no aba abɛfa yɛn ne ɛtete ase ne aka yi ɛne onyinaa na yɛne Awurade ɛno ne yɛne Awurade bɛtena daa enti momfa nsɛm yi ɛnkyekyere mo ho ɛwerɛ anuanom na sɛ aso otumfoɔ twɛde ankɔ Onyankopɔn ani ne dɔ ɛne ne nyansaa no ama kwan na afei wapene so ɛwɔ Kristo mu ama yɛn nua lɔya ɔdwo owusu afiye aka Sir John ada Kristo Yesu mu nti yɛde ne honam ɛhyɛ asase ɛnsa kuro mu ɛfa ɛnkɔ ɛfɛ mu ɛnson ɛnkɔ ɛnson mu ɛmfutuma ɛnkɔ mfutuma mu wɔ anigye ɛwusɔre ɛho ɛyɛso a bi a Awurade Yesu Kristo a ɛso ɛkɔ daa nkwa mu ɔno na Onyankopɔn ɛde yie oni a Onyankopɔn ɛne onyam obɛyi sakra ne ho branhyɛ ho na ama ɛne na ne onyam na ho sɛdeɛ ɔde na ho ɔde adwuma a ɔde di ade nyinaa so nkunimdie no te na mete ɛne kɛseɛ bi firi soro no asɛ gye Onyankopɔn ntomadan ɛwɔ onipa mu na Onyankopɔn bɛtena mu ɛwɔ wɔn mu na wayɛ ne man Onyankopɔn ankasa ne wɔn bɛtena na wayɛ Onyankopɔn Onyankopɔn bɛbɔ wɔn ani wɔn nisuo nyinaa ɛwɔ wuo ne opio na awerɛhoɔ ɛni esu ne yaw ɛni opio ɛfiri sɛ ame nneɛma no atwam amen sudase ɔpani asi edu ɛmɔ mpa yɛ ma sɔfo ɔbɔ mpa yɛ ma Yakuba, the Dawa said that there is so done to me. Now, a qua within the family. Now, another one through a qua say, one of me, and try we sorry on the panel. Yeah, Dawa says some more about 4 Catachin in Shahansway. The we sorry on the panel of a friend or qua. Now, I sorry so be our own product. And the pirate Dawa say, well, Russia, or qua a far won't tip, will you know the chip, yes. And then they say, I don't need shabby breeze. That year, you know, will be Piano Bobo Dean's over. And now we're going to welcome. I now go trust you. Amen. Kind as Yama. Osama, and Pressure, our quite a dear. And Yansus, I saw where we be also. Amen. Trust Yama. They are one near the young year. And then you can say, dear Nan Sakuma. Now, I'm part of the classes and the second war and in military as well. That's also the own brother. Yeah, that's what I said. So, what Jay and Pie or Christo, yes, Jimo, Nayabon Pie. Amen. Amen. Champagne, the man of wine, I feel what does. Nempra account. Yeah, why did you have any idea? Oh, yes. That's it. That's it. For one program, now we call super any other time. I got my phone. But then was free. They are going. For 20 years to see a conversation. Why did I say trust? So many humans are traveling. It's rational, am I? Or not some young company and in Africa. Now, when you are a Yamaya, no one Yania, a Babuayan, Central and Dalji. Or no
mutum foto bi ampo Nyankopɔn ne dɔno entra yɛ nyinaa so kan ho ɛnɛ ɛne da nyinaa wɔ yɛn Awurade Yesu Kristo de no nti amen amen mo fa so pe ko Graças a Deus, irmão, eu Olha.